yenyado omo registration no amanipa opepepe ba ko free a yenje sika bia no emu panifo wonti wo kasafidie so mpi a wotuye se ne beya Ghana benya asudwe enya asanteman ko a Busumia health insurance for a special money. It's an Yura, the Busumi Danitino. Ye hiani se nipa no nyame adom wache no mpa. E free 0 years. So e da nyankopon beto nsa afro.